Vozo be my Afutuasem that way no ano odene na da bia meka se kromfo a okuratu ne ho nye hu se onibrefo hu asetena we mu se wo hie nipo ye nibrefo a na wahwe wakwan yi se nibrefo seleto sa adamfo a so kura billions of cities scratch wo firi ne na ase so hu nibrefo so ye yere a ba bia na koduru bia jana ware ne ko ushia wo nibrefo so ye waja ebe ya chusu bi ye waja na twu wo firi ne na ase because ade a ye keka ho asem ne ya ye tu wo fu nyina ya nibre na de ba wo enka tete se nibre ne ni ho itu maami nua fira bulochire ba wo ho se ne ye wa unia ushia obi mi sister aba wo konso ye nkokyerekere wa se wo mfiri wo na wonye wan yo eno an se wa maami ayi mani ni wo de de ba mu nyina mo nyem de na moko nti ko duru fi a wo ye sister ne ba sa ya odie no ntibi se nibre no ntibi obeba ne mu nyina beto nse de wo nim se nye fie opote no he da fire mu nyina mo wura kyekere enne so de wa wo fa wa unua ba wa maami nua ba no nkura bedura mo nka abuzia no eyo mo nkwa na o mu fie de nibra ba yisha nkofo bi o mu kura nibra dadane ahoya wo mu saa de no so ka ne ho a poison wo ye de beda ne ho adi wo so din sa woni nipa a wonye nibrefo nama obe poison de na ma obi poison obi na nibre no ba bia waduro ba bia wo kro na kontro bi a wakọ ni sika bi ekura no adwuma bi ekura no saa nibre ne bape ene ka ne ho so obe poison etimi de metu nipa fo se so obetima avoid saa poison we nyina atwe ho firi nibrefo ho no mo nan de ya woni nibrefo nante a dancer bo uwo ya ketua bi because nia wo mo ye mpo ofiri se be ma na nigye no eya awokese e de ma no eno na ma ne dwiri evil fo wabra bo ho na waprane se edabe na metimi na to nse adidie ne metima ye ne bone enti nipa o ye nibrefo de wo ye nipa empebi nante wo ye nipa empebi nkomodie empebi ayonkofa emwa etwi nipa kwa akire wa abrabum kwaku ubehunu unu obi na no ya nibra ubehunu comment obe me makura akire nia obeka akire obi a wo betie akire ekwan afaso ya ade ma no kwan afaso da wase akire obi wa ya ade ama no so obeye okay wo nim se ready mi ni bimpo na mafo so aye wei ni obeka akoka akire obi se wo ye no kire so wei wo ye nibrefo na onye nibrefo ye obi wa na ne cha ade a se de obesi aye no wacho na ono atu bio enso ono sa wa asem foforo ka fa ho bra wo za ngofo wo so mu ye nibrefo ye obi wa watisi wanye adwuma pass adamfo bo na mane ahwan we ya no ene na ase fe ya che yo mepam no wa hunu ya hu se nipa yo ye nibrefo edi oni e be sisi wo fie hu se oba no ne tikura nibra wo hunu wakọ abonto ono anim se kapede ni fie surprisingly uketua bi na ade ato ade ama no kon fa so je ensem obeka fa ade no gwa ma hu se ye nibrefo otimi kokko hunu obi ade na ode aba betwa wo mboa wo fie e kire se nipa we ye nibrefo edi u person avoid hu this Easter yi every poison ho amepa acho na mfukuo ni mu no nia wa wunim ze akutuma sidie atade tawi ade abona de wo ye nibre no mpa acho ba bi o mbe gada no ye hu firim because na nibre ne ka ne ho a o poison ya ketua bi ma no wonwu ohun nsoso omo nipa omo abrabo omo abusua omo anamfo it say nipa for abrabo mo ni bibi ade ma wo na abema ni bibi no asa gina wo bibi no so e de asori atia maami oye ni brefo ko abrochire na ode ni baye baye wa mo aba ni abaye bi anya ne fa mini maami bi a ono ane ba tu kwa no se maami di mi ba korope ti maami ye da soa ne ma bre ne maami osoa ne ma maami ne se ne ma ye no odrobu ma na ne banda so sra da opeso cheze oni niam ana enu nti no spiritual word no wode na kodnya se nkuni mfuro na no nto no ama na odropu ayema ankon kanje ne banse gane ma ne ma ale wode niam abre ne sa do ni osusu se wo no wode wenti ma nto bibia nto oda ada bia de na nto ma na wode ada bia yi edi nipa ni brefo na nte no uhunu nia obeye na obeye oke nya obeye bia yo haw ma no na nyi obi na fira bloche ba no aboa ne na mfo nyina no se yankwaji yani na nyame pe tena meko anajo no munyi omani na adamfo ja ne kwan goye na ni bre se wo abananse amerika ye krata akora mfa no wa be du 2 weeks ya za wo se ko we de wana kire wo sa o ti asem na se edina ni bre sa so on peso be ma kwan kura ma ni ni ana tima ko duru biem wa poison no nye ni bre fo na brantie tintin gram ya no sport ne ba restaurant kase wa akra yi wo ko ne girlfriend dem a no ne be sisi ade a chinye wawu oda wo kenzen
Endia ni bra na twesa ane ma ni nyina abadiza na wo bobra na wo hia wo ni bra ni kwase ampanni bi wo abra bo ma me ba cho family ka dwane free ne nchen ni bra ni de me say so kwa me das bite ba ana ya djuma wura ba kora mfa dadamfo da wo de mo one time zo mpena asem emfa wa kwan hyehyɛ ne nsamfo ano ntoto na no oni bra ni abɛyɛ bi anya ne fɛ onya ho asɛm wo ka obɛka ne sɛ basa tantantanta ti sɛ di pa nya so opo ɛzo na obɛdwene ho ɛyɛ sempo sɛ wo free wi ase na asomdie mra edi afutu amede mo obi anadwe ne sɛ hyehyɛ wabra bom hyehyɛ onamfo no mu hyehyɛ wabusuam ne ofiri sɛ oyɛ ni bra fo no twe ho free ne nkyɛn na oni pa wonye ni bra fo de ohunu wo nhyira na ne gye ono nyina bom sere ono celebrate na yɛ sa ankofo ne no mo nante tiawa ofosu okay ofosu me gidi ye sɛ Afutuasem obi ayi ne ho free mu enye ye na ya na yente no ma bi ase kakra me dwen no ma bi ho a obi babu sase ne de ne free so abete bayrahim ne de seben kafese no so ore ye fiefiem tamane ehwehwa na yedi sebe aduane nhia mu wo de ne de ba na munyama tonse didi be kai me nana no mo yakrafo nyakrafo so mo wale be ma ba ko de but na nwiafo na ware o mienu we yiri ni na we yiri ni nti we wi aduane a na we de aba o mu di wi a ne wo nso de no mo de hye no mo de aba me papa nom a o manyom ba bi ko ewo kumase papa no me asante nkramofo no mo dom ho sa obia tebu kakaka no mu nyina te ho yedi we aduane wi a ne atwe sinkyene we kyese na odo no wo ho ovoso ya preso ya see wani bie time say ye ne abie ne ate ye kasa de bia ye se tetemre no na ye bagimbre kata chobe matias wo se sa kasa no ye nkasa na ye bagimbre na nanimdie ne na eni ho na odo de ne wo ho de ne ye ne ye se bie ne ate yakosuku ede na ba efiso abete bayram mam ama enne unu nua unu ni free yafu ba kum na nka wote ho na mo no mo nsa na nka wo sori a na nka sebe mpedwasa wonse kuta na nka sori de ko areho na mjidi esa no ma yakoso yi nipa bi o te Ghana bi a nipa bi nti ase na se o te ase pa ofoso areho ama Ghana ade ne ye hu se ye ne te pa se ye do ye ho ene ye te ne aka bom ne ye adwuma na susuampa sanke be kwa kotena baabi na sebe me sori a na mapeja mensa ene onu nwia kodidi kwa na du ono fa na rewa no so afa ne de usuro because nim de hye ne mowem areho ya besre ko ya bekoso ko de na wiase hye no wa wutie no entwen ma obi metufo afutu de ye na de wiase 21st century de wiase ko ide ofoso be ma one kasa o chance ne wan yusu box yusu wadwen amfa nyansa to abrabo ene nante ho a sebe kwase bi bekun na onyansa ne yakosi o wiase arewo wo so no enso mpanimfo na sebe ya ne yanimu se wo mu na bibitu o mu kwa na bibitu obi ebekoso from no wo mu na sesei ayetwema mentwe we say poison we say dabi no yale ye hu ne ye mfamfa itebetima trawa ko ni se ya na ye ma ene ye nana no ma sebe ya wo omo ba no omo beto saade ozo ani wu e magana ani wu magana wu na ye be sa koso wo mu sebe ya bo omo power no ma bi omo ye saade no ofoso asema kan nwa se wonu nwie didi a pause obetimi de aguno no udi na mmom wo ho akwankyere se ho no oni nkyere na wei ade wei afidie we nyame ampata wotwu te be yiwu agi nyame na ani ahweye jade ekoso na dane da nyina ya tsase adwada tufia da de Afutuasem no wotwu te de be ma ho na mmom fa ne enkura nim ye nyina ntsase ne ahweye ofoso mi da se so be ma se wo hwe efisofo nwoma no ti enum chichemu dunum ekosi ne dunwotwe ana se dunso dunwotwe ho na wobeka cho sa asetena pa ho afutuo na wose enti mo nhwe mo nantie yie enye se wona wonim nyansa wose enye se wona wonim nyansa na emom enyansafo enye obi a ayete se onim nyansa ye ho te se nyansani nante ete se nyansani nante ewo enyansafo ekwan so ofoso sister ne se monhwe mo adagye yie fri se enayi eye enabone ede mayen evil days ena yedru mo no obia enwena dwen papa emfa ma ne nwia wona na esre pa ne singu sonso no obehu se na nimu anase ne tirimu ne de na wo muna ede a kirew wo ye na wo atu pa wo hagel
very tight enso bekom no na kyese ode piano say sharp object bi na ode sa wo wachi ebasa ya na ya obi wo ho wone ne nam wone ne sere kama ono so ne wo sere na so no behu se owo wutirim kan so no na wonim eya da bi ameka se ebe nige se mehu metamfo no wapeba ka chem so ohene ire mempe wasem mempe se obegina ba bi amegina dan se obi ono obesere na so ni tirim no na kyese wamu na woni tirim de kirewo voso be ma woni se nipa koro ne namo a eya na ehu edema wankasa wokra ene unipadua eya na ehu edema usunsum won hyeda gigina bia papa bia e wo se nipa koro ne ni so no nte no bible no e boye kokose ye nante ete se enyansafo nemom enye se wonom a wom enim nyansa na ye hu se na ya ye wom this day no ya ye wom so no eye dabone anase na bone bre na ye drum nti no bibia betimi edey esi wo se ye nti munye nipa woni adwene nemom munye nipa wo hunu ade a awurade peye se wo ya ade bia ye na kwan so na voso be asa wotra kra ekọ eye 18 na wo se mamomro sa efrise enu na ede sakasaka eba na ebre ya na wo ken Easter bre ede ye drumwen Yesu Kristo wo ba bewu ede age ye nkwa obi ba be fa no wake up ena Yesu awunu abro nsa say tem waton nsam ntentan asif say Yesu no nkwa ne papa eno no ena ye Yesu eye ena ye se na mabura wu be wu nso no because so buru wi ansa no na eweki wo mu afen Bible ne se de sakasaka ye ena ebent no obi ka asem bi kra na nya bufu a ofise nipa na di watem afen no akwakohwe pentu ana se kan mo obi bo hu sa wo de awo nipa no ana se wo kokora obi be pataw obi hu ane se mempene obi hu ane se wo da ho eti ye ka kire obi ase Easter break mu no ye nhwe ye boa ye ho de awura mu Easter break ma ye boa ye hu ye awura mu ene na chimpo no fo so be ma ye ma ye ninda ho se aboa wone no ena ebetimi aboa ye na mede ma no esie no sa wo repita ho medi nkati enum chichemu nwotwe na wo say Mwani na ho munwen efrise mutamfo bonsam no ennam se jata ebubom wo hwehwe de obenya no na wa mene no enti ye hu se wei kwaku anase kwaku kinsira ya wote me nsabe nkum so ase bi nua be men ebi owo hene yire ni nua ba ebi a ne tirim ka bi ewo ne tirim ana wodwe me ho adwenbone menim so for so eya ade bia ma ye bibi de atia no so no wode ahye de mo no nka nche me na mapa ne chew ana se bia omna samwa ewo mitirim ka na se bibi sa so no na menim sa dipa kwan ya na ne ho ohu ofo so be ma ye ni ena ho sa abo owo na awie ye brei no Easter brei mu no ene afiwe se ye ne mfie to so no yetimi anante ye na timi aboa ye ama ye na Nyankopon de ma yetimi adi amen ama na bro so kosi se da ache no Nyankopon nankasa ebrese mu no obeto ne nsa de afreme das ma me fa ma no si ase